Easter bedua ye takodi ye ni ewo kwom nti aya na esi kwom na fi we kwom ni de odofoti se be no agape park because asem atu eye kwofo no ano odin eye kwawo eyi pap bi e ho ye friend no 3 level 3 pap na che se kwawo nyina ye ka se pap wode no ho agi ni din pa level 3 ono wode no ho a se Easter bedua mayu asabi omanufu gina so ne omotwen emu odin no ho no aye omogi omone ne omrante omsisi mo odin no ho no omogi omone na ira ho sam asi wa level 3 se eye eja pa eja edan kakraka emu eniema ne emu nsa ne emu niema nyina ade sabre kwentwe make sai eja demu se tatatata na message so be like no wa share no wa subscribe ewo attention tv send be ya program bia ba won so benya bia hwe na ara wo sama esi o level no nyina ne se enye mmemu amienu a mo ye deco boys afe na ebanti e wo so mo ko siesie ho e de niema tutu ye e de blue bulb ne yellow bulb ne ade bulb epu sie nyina wo mo de bi hihiem na che se honom wo de wo guy bi kra na se o kantuma bi hye bi kra ye o bulb bi e de to so mo hye o kra ye hu deco boys de niema etutu ye na mane e bo kire se ba ko wo mo de wa hyeredjobe afra nkonwa ne nchense ne ntumpa na wo no wa hye afra na ba konso eda yare sabia na asemu aye arehosem baba mayenkokwo level 3 ne yenkwohwe ne a esi wo mrasisia ten so kwa ahomane so rafi yenkonkwaje amane boyi eye putupuru kase ya betopono so ene se aye kase ka ba kon nipa na afi eye sadwase aye kan se papa bo no ahyedwuru be aje se wo fa hwe kura nye emu alomi wo fa de ye hwe kura enye yie wayne basian na ejina ho oba be boy asemi emu amane ne ba ma joy kasa be he me joso de ye hunu no ene enyan aje se wo hwe se de eja no efra nam so no a wei ene kan se imfa no pa na yenim se etasi anadwo na we de awigina kete se pa nipa wo kromu no boy amane sai na de ni si hyase na dumjafo so modern amabo e wa semwe hu no ene sen kasa bo ma mecha NG 102.9 atifo ne NG TV afefo nyina so ma ya ncha samodern ka ka kwawu ani adi si Easter ya ebai ahoboabo akwafo yeda ahobo eba besum no ane level 3 pap awo na bibia no ido na akọ idu ohun kakra ewo hota na nko twita bi ewo de kon obomi eben akutu ase eho na level 3 wo na afibia so omo ba besie ho ko ho ma ho nika se papa na fimu omo ba omo yo ma ho boabo a de besie kwa Easter no eti nra no omo gusu ibi omjuma kakra omo gusu ya hoboa ade ete ne no sai omo ahu ye enti blantem bi abeto ye ene se Tvgh I just saw hotter. The jump on ahom you know crab ba na new design ma ho ye pen no mo ho eno na mo ntin oba ko de eno kure ni o so kire so we tira pije me so wanti ama tambe ameka ten onipa ba ko de o se gire be eno ati ka na esi ho a mo de bedu ankaja o mo wi o mbe mu bu no to de akono eno so active level 3 pa break ya bro fa ka se pa na design afa ho hu a ne ho ya aburusa na ekwa bombe edini ni nyina afegire be no wo preju jafo ma ju jafo eba ho eno kwe ni omo bo ho mode ahali ebeka si ju jafo no no aya de papa omo bo aye eti be ju jana nka na me nka ne ebeka ndi ele ka beto ni lefi na so ba kwa ne ka be level 3 pap o san so eno so ne na kwa no so akofo ni ye bu eja ono so be cha set ni nyina afegire be eja pa bi esi tani ne ma de Tell said yes. That's about him. This one I say. Yanimsa Kwahu ba bia ye ma ane eni sadwase ketwa de ya no mo frɛ no pap ne eni ketwa bia wo kwamamu we no na ne kese be sei uhwemu a se eduru sa ya afofida no a etimi fa nipa dodo be sei say ye ka nipa dodo afa dia ukọ Kwahu obomi pa dia na fa we de no kra to dia level 3 pap no dia pap bia ni wa se che hota a nipa ne 2000 pa no wo so o pa o mbeti ya pa level 3 pap ne pap a so awo Kwahu obomi ho a nipa pa no e chen pap bia mama me hwa nipa ai
What dia chase unhu beyond recognition crowd. Osian Ntabone. na yasemo abusafo se uba Facebook and say angel no a wo bia hye kura je se unhu nipa ne se ne wo sitie unhu ne nan hu ne ti akwasa abo bi wo refe no ni tinefo unhu hwe unhu ne sa se enkankasie bi na da ho ba so oye bema na so oba de wa hye da ho yi Oye bema ka se bo hene. Obaba je mframa ho keke na se ofikro nim Wọ́n ní babo de crazy estate ọmọ hɔ yɛ pɛ nika. Nti ọmọ ba aja ọmọ di kan a ọmọ bɛ siesie hɔ paa na ɛyɛ asosɔ kusa hɔ na wopie hɔ wɔn ti yɛ wɔn pie level 3 pab no. Saa nipa na bɛ duru hɔ a na kɔ wɔn siesie ahɛ ma hɔ de kan. Emu baako no baako ɔka na hɔ soso. Saa na n'okasa bi a ɔno soso ɔda yare pa so ɔno so gyina hɔ ayɛ fɛ ɛwɔ Kwahu government hospital atibie. Sese eja no se de asifa nam so na kɔfom ana de yehunu saa na da so gyina mu wɔ hɔ. Odum jafo abɔ mo bɔ de atie bu dan ni nia. Me da se biem se o je bread twem. Kwahu.